Ebusiafo se wo hwe mfoni ayeremo tete wa animu na se nye nsu nko anema ayeremo ene apra na papa yo saa asem kese etimi ma ayeremo ene apra na enso etimi edi ehim ewo wiem emframam ehu ene ahamu mene wo kasei ai chiame kofi inti mene wo kasei ai yetu no ade so na eba ne sen abusuafo mame mo mu nkyeremu na ye wura ya ade nyina asantema wura nana piao ye nana otumfo osie tutu asante hene omefa emu nkyeremu na nkasa emfa emmo adekoro ntia otimi etu eye chiame kofi inti abusuafo yenda ye homra abusuafo ye dase se otwen ye ni nyina eni se chiame kofi inti ai etimi ahwe nyame anim afa ekwan ahodo bi so ene adehye bi eni niye ewo eye asante enkonwa eho na afi so wonam kwan ahodo so kra ma bi mum fifira abrochire baaya mene wo kasa ni nkyiremu enso kire se ebimo ebe yare ye sebi ebenya stroke yare nyina ni nyina gina chiame kofinti so na adehye bi a mpo na nke wose won na otimi edi akonwa no na enso so chiame kofinti eniema bi sebi anase nanamo bi a otuye no eno na akofa sansem we nyina ba eneme ne wo kasei ye nana opemso etimi etune ede na free na adwa so abusuafo moma yentie ensem ekọ support a ema yewura nana ebo din a piao ye nana etimi tu eye chiame kofi enti na sebi owrowro eye ne nase empaboa na otu na de so neme ne wo kasei dibra eye chiame kofi enti wono oni sa dibere ni bio abusuafo moma yentie nsem a yewura ede tu dwadwa Unya umame atoni wa America ye friend say atipi ni friends o memra na kaje mewa yo oti mo nyina ma ya asofo bi enu sina na ba yi kwa se bo ma bi wa se unya asofo bi o ne ba ti bi friends o bra wo se bi ma mo nya wa asofo na se bi ma na obedi ni afede se afede mo mo sa Muhammad ya o se mo se mo Muhammad ya tien oh baby akoni na we na akoyi na ba you so mo jo ko na me na akoyi ba yo wa no akoyi aba so wa no akoyi aba o de so ba jina jinya kanta ke makanta ke fa boso o se ko ba jina jinya akanta na se fa boso o se ko na no du bi eyi ha ya o se ko da jinya dia fa boso etien fa boso ne review Modifi. Anyadi. Kasa kire yasra mo hile kasa. Lenya se India na ngame ya jedimse. Binya ifwa di gatu aba. Ana ngame tie na mgaso. Wono aka lenya se India ni okay. Na be de to aso de mama na beta what di gatu. Odi e ko je yi. Ilo so se de da se ni ena man onua kuma na be kwa hene ede ba ene wura no oti bugu ada na so be dia ba die odi enu a e be kwa de mu ni yi se na ta se so no de tira sa do man ana so be obi aka da se we se be no ho so we se obusu wa da pa kem obusu mo di ko su je no ha se ma se ka twa ni la ba mu ba ku so Bema no ba mu ni boni akoyi ko obenya stroke kura se ba ko so eye se be emem eye o be ma chance wa se be o ba ye da ko da ho abran se du kra ma no fra ko che ba wa na kra no ko bi ni achire wa ga ma no ba wa da no ma kwa che no ka ta ni na sei ni ri ko so ja no amuna bo ya de mo na stroke se kra se be Opo ko no sabi aba ma no wa yo Etien yasra mo hile kasa wa kasa ye wunya ha wani fefe boni kwa na odi yo tu no no be ma no abrewa no de no bro mama ko dina ko dwa si do mo dina ko nwa ya se na di
kuro nya ne dia sebra yaze kuro no ene wo dia odiko wo twam yaze ko fa kuro ko ni ko jana to ko ba se ni jana so ba wala babwa yo wa so ko so ko won ka ho to ho dia ba ko na to ko le ho titi Nana piao ai eno ena ohwe no ebusuafo enye easy kura na chese dwumadi a anase enema hodo a Chiame Kofi Ntim etimi aya sebi ya woro ne kawa afa na beti ebusuafo emsem antin sem nim yi mepese mo san si so na mutie ensem nim yi That's not day. Kasa. So we don't want to put us we did with a roof. I don't grab by when you have my only one American, your friend said, a tipping in a friend, oh, mamma, I'm glad you remember. Was it when you my house of will be any? So never you are some of my so never so for me. Or not been for Zomra. We will say my woman wants us so full. What does it mean? I better say, I bet a man who's up Mohammedan. Was that was up in the Mamodia? Kofi, oh baby, I couldn't know when I put you in a banu. So if you don't go for the man, I will have you. They say, one walk with Yabo. So one of the Yaba. Yes, sir. Put it. So, but you know, I can't answer if I was with. Was this a good place here? I can't answer how much. Put it if I was with the young guy. Was that going to be a lady? I have. Kofi, Kofi, just here, Kofi. Kofi, in your review now. What was the review? Wait, yes, accept that. Kenya said, Kasa kime yashram wahine kasa. Kenya said, Nana Kami, Yedim Minya Kiswadi Jatuaba. And I'm coming to Namkaso. Or no academia saying the end okay. Now, but they are twice with them, Mamma Batas, or did or the end with ye. It was said that I said, and the one who near Kuma, not quite any, a labor, and they were not due to Dada. And some of the other idea, who did ma, and what did we young. Kofi, I you two know the Batman, Abraham Diano, won't go in a cunya. Simon won't go to the Yes, and you could Yanidia, Uncle Pana. So, yes, I know what you are. We go jump. That's the folk crew. Yes, Uncle Pana crew. Yanika, why can't Maguzo, Opa, about one farm was a day down near two. Or say, Sophie, and something I was sitting there. They say, addition is a Pepuniano. One idea, I say, a general. Come on, sit there and lay a Pepuniano too, the poor baby. We don't need to have us a bit. You have a task of your from myself. Would you want so much for whom we don't try to go and say it's a little Ebusiafo mitimi se we die afi de matem ho ase na afi mo hunu adekode pote ase bi Chiame Kofi Ntim eyeye na watu no ade so eni ti na mabɔ ne mienu de ama wo no
abusuafo yɛn to aso me do tumi ka de wakɔ ɛyɛ ɔfen so na ɛbra yɛwura etu kwan no ɔfen so hene gyina akyire ɛhwɛ na yɛwura baayɛ no na ɛwɔ sɛ dwumadie soronko a ɔfen so hene ɛhwɛ akyire na odi yɛ ne nti no na ɛwɔ sɛ wɔde ɛho akonta anaasɛ ɛho dwumadie no ɛbɛdan yɛwura na afei yɛwura ɛto aso yɛntie nsɛm a ɔfen so hene ɛde to dwa. Yewurade akyiri gyaeɛ ni a nti a na akyi kakra yi sɛnkɛseɛ biara ɛte akoma biara a mɛto yɛ wokura kosim ɛna nkurɔfoɔ bi bɛtaataa wɔn no sɛ wɔn mu nte asanteman nneɛma a ɛtetaataa ka nyɛ saa a wɔn mma hɔ bio yɛte asɛm no president ɛna ɔpɛmsoɔ nti ano pa ɛna yɛduru ɔpɛmsoɔ ne yɛgu sɛ mu nom sɛ presidentfoɔ na ɛde baeɛ ne yɛfrɛ president ne nom sɛ adrobafoɔ bi na ɛbɛrekɔdo ma yɛsɛ wɔmfrɛ wɔn ma yɛ ɛne yɛfrɛ wɔn ma yɛ adrobafoɔ mu yɛtie wɔn ma anim asɛm yɛtie wɔn ma anim asɛm ne yɛ nokorɛ ɛne yɛfrɛ regional minister ne regional secretariat wɔn nyinara yɛde asɛm reto wɔn nom sɛ yɛwura ni hɔ na mmom yɛmpɛ sɛ biritie bi abɛba asante na ɛho na wɔn mo nte yɛmmɔ interior minister amanneɛ sɛdeɛ tɛkyɛm tunyanfoɔ ɛpɛ sɛ yɛde ba no sɛ wɔnom sɛbio ano antena deɛ biribi tena yɛ a ɛne yɛn nso yɛbɛsɛ biribi akyerɛ wɔn ampa regional minister ne ne mpanimfoɔ ne security council tugyafoɔ no nyinara wɔn mo baa wɔn mo yɛ anoba sɛ biribiara ne hɔ a ɛbɛhwɛ mena sie bɔbɔ tunyanfoɔ no amanneɛ na bibia ampara nisi ne omeka se ya wie bibia ne adrobafoɔ so asa afrɛ ya aka sɛ wɔn nti bibia asa ti afa amu yɛtɔ so yɛnu yi konfanoche ne konfanoche mpanimfoɔ foforɔ a wɔn aba ne bibi kakra bi ma yɛto yɛn nsa ɛfrɛ wɔn wɔ ne Nana Akufo-Addo ɛne afɔ mpanyinfoɔ atrahyia wɔn ɛtoto biribiara ɛma na yɛnwi adeɛ yɛka sɛ wɔn hwɛ mu yɛmɛka obiara nsa wɔn awie biribiara afei di kan yɛtɔ so wiedu afei GIPC foɔ nso ɛbɛkyia yɛpɛ kɛtɛsi kɔɔ ɛna wɔn bɛkyia ne yɛka wɔn sɛ wɔn adwuma no a yɛde ba asantema mu no deɛ wɔn nhyia Asante Coordinating Council, the Ashanti Co, as one year, in I got 1 year. If you will be SCBA Metrolia, and Aroma, if you are call. So, now, person, my alphabet, my name, I see John myself, so I don't approve. So tell the chief, I am necessary to name it does from you. Not the woman, no, some part of it does from you. Not the team also. Before the BNC, I said, number 4, you must call Sunya, Prophet Passandiba. That's what 2 minutes. So I know I don't approve almost to become fair, but before the 2 minutes, also, as well, a good man, until we be away chili. And then the toast be no hay for much as so. Said the Wadome Blue Castle of Monochi, and then videos, no one says Yari. See, when I'm be a winner to be a Pamua. Now I won't say simply be the back, and also said about for Frey. For Dano, but the good money, so you also a castle, a part of a baby. I don't know, I look at one. I don't know, pipe of pack. So soon be a much. I don't know, the cover of the mouth. Two volumes. Tu vois, moi, c'est mon frère, mon côté, mon disque.
Yo, ebusiafo na yɛbɛda mu nyinaa mo nso ase sɛ mo gye brɛ na mo de hwɛ yɛn na mo tie yɛdi nka aka sɛ ebibire ma Amammerɛ TV de yɛbɛtɔ fam bia yɛde bɛbrɛ mo mpanimfoɔ se nsuo sɛbi ɛkyɛ toa mu a ɛyɛ ana ɛyi hwa kuro bi wa kuro bi so toa so ti ne frɛ no sɛ kagya bi woka na wagya bi aha ɛne de mbɛsie ebusiafo na na gye sinima kra mo ɛbrɛ sem mo bɛsa ate yɛn ka piao.